Sasumpe Baba. Sanokraba Baba Maimwa. If you want to go on more to MPP and this, no one number says a chrono. And the Baba say chrono. Party politics known as Yanria attempted the near my woman, Empress Yababu, Biabaso, will be a cassette, and you will be a cassette, and Yanria chrono. Nansemu aya nansa ma yetati se dodo memam rabata ho aba ene to dodo memam rabata ho ba ene ntino se bi e the freedom of speech aba obi etimi ka de ope obi etimi he de ope na arehoseme wo mu ne say housing and population census a ye ya enche kra no e babo ntene na mabu no na se bi omodoso esen pani a omumfie efiri emfie eduosia eye de e kosoro enu nti ade ye fa na nanom fa amamre ne amane ho no sebi o mama meto do mbehu ya ye NDC ni MPP o mampanyi kofo o mampanyi Mills na afenso o mampanyi Mahama no mampanyi na Danko Akufo-Addo ye Fourth Republic ni efi eze na nado o mampanyi na ye efi six president enu nko na sebi mmebuno no dodo na enimo na ebra enu nti ya kamia ye se ase ebuo ni eni de ye wo se ye wo de ma ya hemfo ne ye na nanom no ene se de sitie ni muduru sitie no ye nhye dan nim enu nti ye ma ye bibia ya amanyosam ena se bi ye kasete ye panyina ye wure fie ho se no me ene nhira e wo kasete no dodo mamu amrabata ho na anye dai amama me ye mfirimu na be mfie be du enso nie e bra no mampanyi Mills eti akonya to se bi so se benya do o man Ghana mampanyi no okoyero santahene na so na tipe so da ye pa se bi so se benya do de be sichina no wo hu ka ho asem kire ye ne ene de yesi nnura no so wo ka ho asem kire ye enne ne ntina o kan sembe de kire mampanyi Mills efa amanyofo anam wo mutuo no ene se ya nhwe ne yi a bebi edi o ma ne beduru no na ye hwese sei na de yaduru ho anase mfa ye nuru ho omienko ti ro santahene emra ebro mampanyi Mills ekọ ne na ase a ode ensem bi eto n'animu Sasumpe Baba. Sanokraba Baba Maimwa. If you want to go on more to MPP and this, no one number says a chrono. And the Baba say chrono. Party politics known as Yanria attempted the near my woman, Empress Yababu, Biabaso, will be a cassette, and you will be a cassette, and Yanria chrono. Party politics, no, Biabaso, and you be a brother, Manabaso, yeah, cassette, and the Cassette. Obama said, I want from a true Fiona, no less than my Ansonia, Montuabentiano. So, Obama, what was Brenu and San and Nebraska? Ghana for me and Chelsea, and Yan Cabomonia from Wapa. A band way any Yawa Yamagana, my one any Yawa Yamagana, my show. Ghana for me and Justice and Yan Cabum, Yamagana, Sabani Yamagana, so I need to Ghana. When you were Bemonsu, Yan Chelsea as a Ghana for 2 minutes to be a true, Yan Fatumi, anyone find yet your pet. Someone just as a Ghana for 2 minutes, and I don't have a good only from 1 as a 2 and a good pet. One day, boy, I am a minister near you know, Sadian and Ra, Yasibin Mabunkunta, Sana, Chamus, ever from the Mabunkunta. So I am a swap for ministers, so then let us go to Mabunkunta, Sasuna, who will get from the Mabunkunta. You could get and I was about Mampanyana yatu abamana na dawo mamudi anya tumene mumfabu ni ani temano so mampanyana yatu abamana a namu so no mo tumene mo fe to buro ani ani temano etien MPP president fo no nipa atwa mo ahia fa atwa kontopo kyerɛ mo so ko so mampanyana fo no MPP mo atwa mo ahia no o mo nka no kwa no kyerɛ mo etien MPP nipa na atwa mo ahia wo ho no fa nka no kra de wo mo pa de nti ye tu fo kra ye ntu ne ye no, I'm going
And some no near Quacotia the Apan. The Abusan says, "Say, oh, hey, and Tintin video so." Now, her said, "Ya, a mebony be see ya among yourself, and for boom, many pan for boom, one penny." Nasabios said, Benado, Momotia Cunya Cassia, a bimutia Cunya, Tuntumusumpu, Sebi, won't so edu or Mwakacote, a mebrumu. Now one air can't and someone. Never be such a some euro Santa in a kind. A bum, and I say a memo. And I said, "Ya man, your someone, yes, ya, mam, yes, ya, mamma, your some my yellow." A bedroom ribino, a beya cono, so mine never soddy. A cacotwaba, a day a mamma your four. A yo mofuno modernam, and that's all more wide peppy dema or my mooning and I. Now, Zenia galamse wasem, yes, I by that I no sebi galamse no mutua. About for free buying, at the same. Asasa sikadie ne ekoso na ye ka se won bi ohonom a sikadie bi ohonom aya na ekoso na nanom mbehwa aka no na nanom so ko National House of Chiefs a omote na nanom te de se bi so se bi nya ado de nimu no eye nsagu ye ka amamre ne amane na nanom na ye amamre ne amane ntua no na sa asem we de da ya na ha me de minister busanse na nanom omo National House of Chiefs. Say ye jina nanu matumu a me hu mfonye bi me hu say ya na mo de Bible ene Quran na nanu mo de madam Bible ne Quran de makache ne matena ye de e be ye den wo ho se nanu bi kwa so de na bi ye nkremufo a me gidi ye se wo ye kremoni a uko wo fi a anasa sebi baby a wo no na mo nkremosuma de na emmumu no wonya swai aya amamre ne amane de ache na nanom se sebi wo na ba bedi omanim wo sebi wo ba bedi omanim ne de na chese wo na nanom otwaka enu nti se na nanom atena ye the Bible ene Quran ne ba ho de a ye be ye dan ne ahya amanyofo ne se wo mo so ba bedi ade a wo mo so mfa sebi esu ahodo atwa ye ho ahia ene wo mo mfa ninse enye yie si epese ye kone seidi a ene ye da ye ho be kire ye enu nti na nanom mo ne ye da mo enu nti na da ya na amanyofo ne ka asem bi a omo ye ne bi ye kwa na ye ni nye ho a madam ye da mo ni ye da ye ne de be kire mo no enu nti na nanom so mo anhya se amfa sebi na nanom nsaguo na ye nim se ade akosi de ene sebi eda krunkun bia no mo konkonya so ekoya amane e de mana nanom a bon etie muna mu yi apaye ama sabi yekodwa so a yeton ade a yeto muna mu yi apaye sra nkwatenten esra yiyedie de ma asase no muna mu yi apaye e de sra kwa hosan e de ma wo mamu ne nyina se ye ba beto aba wo mamu a mapaye ne mu nsaguo no eno e na sabi so sabi anya do eno ene ma yenya abato no nsunsanso akire no asomdue ye den eba enye de ya na ehunu wontenten fidie so no enu nti ye betena se ahwene se ya ama amanyofo na koso de Bible ne Quran na baba bedinse abra ye nim se Ghana ha ya bosse no enye Quran ne Bible dem ya bosse no eye sebie so sebie nyado esuwa ene de keka ho anananom mode ebo o manyese enu nti de ye sere ne se ekwan ye faso ma omampanyini ene sebi na soafo ni swai no yesesa no anka ye pa ne ye besesa no no nso yesesa no de ni free National House of Chiefs na eno nso so aboa na de ya na metaka ne se ya na yete nananom enso de ye ono de ye Yesu Kristo o ye Kristo ni otuna na mo wo Kristo di mu wo hene ben ne wo man mu a wo wu a sebi wakra kwa na kwantu tintin mu asofo asie ne da Debi wodi amane kwan so ne baaye na wodi amane kwan so ene beko eno nti wo baye mu wadidie mu wonum mu ukro mu nyinara eya amane kwan so nti na madam o sesei no de ekono anu aye dene sama amamu a enye yie tumi no nanka ye mu de o nenso nananom bia ma amanyo seme wurawuro mu amon na didi mu tumi mu amasebi wo mu ankasa ho kire won obedi asante ho tan achi
wani mra wo ho so no na asawu na uguye no achim mpata nketwa no na kase na firim da ye ka chieftaincy asema na se ye ka nsem bi wo ho wo man mu ane ehia ede ahokere banana no mo so a da ya na ehu sa amahene mo fom na sa amahene no ne abrempofo no mo na mia wo mo Yero Santa hene won ka ho emia ne bi watenete aban beba Yero Santa hene be koso ye Yero Santa hene enti ana mo be ne ye be fa so ye betu a di amanyofo ni ye no ebe firi ho ameye nya yasomdue ama se o mampanyini anasa aban panyimfo mba no mbedi ade mfie na anasa mfie wotwe no a sebi wo mo ba o mbedi ne kore ede ama o man no na dodo ade ne nkodi boto fia bi mu gise sebi ye nanano mo abosom no mo didi nse ne se nanano mo nyina so mo ya asofo o mo nyina so mo kɔ asɔre ne ye be ya den ne yetimi amasa ade no so ayede ayeye ebe ye den na ni esu ade no asa ababim eni ensu ade be firi ho ebe ye den ensam no na Yero Santa hene aka no se ya hwani yentu ho anamo ni anhwe ni yi a ye chena enye fe ye chena enya akono se ya na ye kono de ya ene ye chena eyedue na menue bi medin ede ma mefozi otwe da mponyankopon ya doma ebehia makrama